no yebusasa nya bia no Kuro Mu Te Sen emu adwo anase mu yesehyehe sade omanfo kan yehwe Kuro Mu Te Sen dwumadie so no ene adwadefo bi a wonom ewo Tema Station na ekire wonom mu adwene Show mommy ewi boy ye bla ba wo de hwe no ewi boy ye bla ba enda from sao ye bla wi ne boy da so osir tale ya grow Kro ade na ngese enko yie ade na enko yie ye unyina kwa fitara pa ye nto bi ye ti sa ye hwe mu de nyame adom eda boko nyame adom nti eda boko se si a na wiase ne ye won se wo su behwe nipa de a wundidi enso ye dan nyame ye ndan ye kufu ado ye ndan mahama ye dan ye nya kuponti de bia ye ba ye nya bidi eti eda boko Kuro Mu de se de ade to ne de madan enya kura o yetumi ba kura ne ye nto he scan ni ho ye ba de bia ye bebe Kuro Mu ye be salary fair na nse ade to na enye eniama no so to a no mutumu omonte so Kuro Mu so omonte so na omatuma ya so ya tum se no obia se Kuro Mu de enye eniama no ya tutum dodo enti mo he na monte so ma ye kakra wai Oh, Kuro Mu ade to ne de enhye da nkoyie papa sa eyen kakra ye hwe nyame anim se nyame beboa he na bibia aye fine ama he because si ana de to na aye basa enhye da nkoyie ade to na aye basa enhye da nkoyie papa ti ye hwe se nyame beboa he na bibia akọ fine ama he nyame adom bibia boko na ewiemu na aye hye de tiani se normal bo kosoro bibia kosoro no se wo anfoso na wa anya dwumaden a wuni ye hanom no obi adinani ato aban so obi akọ school wi a ope aban dwuma ye na se wa anyire ho na wa ampe wa dwuma anya na adu ani to aban so a ene obetra ho saa obi anam Kuro Mu emema free Nigeria ba ebefa pia water ton wo Ghana yeso yate Ghana yesi adwuma ni ho ewo musa aban adwuma no but wo ani abre so obebo bra ne de wo yire ho na wo fa bibia na di suit ana wo ye adwuma bi a wo betimi anya de obedie enti ye meya mfe ni nto aban so aban bia ni ho a wo ba be so wo agu obi anum a person ba ye school ni enti abroba kokra ka me nka abroba konko 50 Ghana wo so obanya school ni ho na nkonkodo emfa bro ni ma meto ma 1 cedi obi a person ba ko school etimi pa de obi a person ba doctor police soldier akua fonda da na o esa bro ba ko ye ton 50 banche ba ko 100 fufu kwesi ni pajadi obi a person ba ko school ho na nkonkodo me na me nkodo ma o mo pede anya panifora mo Ghana han nyina Ghana pose kom dem obi a ma ne ba free school ni nkonkodo ese komede ya kom ne yai Kuro Mu de wo hwe se de niam ekọ na ode toto a obetima ka se ya de Kuro Mu de emu ohye kakra bet se ye hwe niam a ye kọ ne se de e ba na ye be fa nse eya ankasa isan se wo hwe niam a omampani de toto adwam ewo Ghana na utimu se ebekọ ni ye because he said ye sum ba bia wiase ba bia ka se mu aye din na nka Ghana ye wo ha na nka ye se eguso tuatua niema bi wo hwe niema bebra ye de ama ye free a na utimu se ebekọ ni ye panti Kuro Mu de even though sika ni ho beta somdwe ho aduane so ye de ewo Kuro Mu bibia wo pe bia wo kita sika nkran obetimi ato enye kra ye share last 4 years bepim this year and last year enye kra adito ni wa ye nto ade sika ni Kuro Mu enioma nso boa ye den se ubeto fo satade a untimi nto akwalata ade ba akoko busa we se 90 cedis we se 80 cedis we se 70 Ghana ukwa store nso a untimi nta akwalata ade bibia anya enioma boa ye den because obi aso oni sika
do ya busumi adwuma ose ni pay ma yentua yenso yeton so ye ba ye nto ne enya bi adi nti yesra Ghana mpanimfo MPP fo mpanimfo mo amu ye adwuma wo man mu amu kita sika kuku damfo yesra mo na mo di business ne ba ne yenso ye beto bi ne yenso ekoton mo nti so ma ye ne yenso ye nti so mo so ba beto no ne anyina ye ntina fefefe ye pa mo che mo na mo di yanim na mo ko ne ma ye yi akufo do film ni mpanimfo ne ministers fo sika ne amu di agu anya mo nyangu krom ne yenso ye nya bi ni Adwadifo edi nsem bebre atudwa wono mu kire mu se wono mu tonwade ayento ni nyina agina se emfa ho se fa ngobo ene Ghana cedi no emu apagya no enyama bo gusuwa edene the senti wono mu de adesrede eto aban animu se wonhwe na bibia obetumi aye amaniama bo abafom no wonye se ne be ya wono mu so wotonwade a yebeto na ma watimi ahwe abusua.